Azule. Hey, nara ukwe. Akamba ho anu no. Ara obede. Mpusi na unzuko pa. Ano swe. Wonti ahye. Na so okunu yale. Mi kunu yale. Na dise onu nti na wo ma menu ntimi ntenan. Azule oya no abodam wo. Mbodam. Na wo de wo asem dan nyame ase. Ha! Azule mi kunu mu. Won kura na kamra na menu ntenan ase. Why? Na nanom na adai. Ti wo azule. Me pa wo hu. Na we de na bi da bia me didua ne bra mu nyina ntene me de me ma obi na o ma bia nte wochi. Izu oti ona na nyame okwa me. Izu jire ye he. Izu jire ye he. Wo azule. Wo peme. Ti se me kuna wukura no a. Kuro yi mu wo de be ma tin kan me pa wo hu. Kushi na wo ni I shiri ma da kika nda ku chansa me. Me pesa akasa. So wudi mate. Me di otama ya de. Na wo se die. Me shu kunu no bua. Se na no no. Onye wo ni ti na ha me ama me ntimi nya. Me. So kwa na ma aja me nya ya ma. Azule nti aduane ni mmere ni ade na wo de bre me no. Na wo gidi na wo no okuru nyina na wo gi ene no obo ko ma na wo di ma no wo mbo ko ma fa ma wo ko. Okuru nyina nya no na no di ma okuru. Na wo ino wo be no kwa sha. Ishiran kan wate. Na kan nyina. Ishiran kan wate. Azule ishiran kan wate. Yeah. Amo bu. That's it. Kukuru. Yeah, some nka say me ba ho na eniema bi na sisi me kwan sa. Enya hwe mi anka sa no kukuru mabrabu mu no. Asema eye masimhia. Pachoti ni you. Asema eye me kwan hrebofo. Kontape. Eye masimhia no. Eye a me hwe me dibre. Ena me hwe se de msitie se ebia we mra me na ase anase bia ni de hia me pa ne de mtu ho na mo Sa na ye no eni sebi mpreduasa kafro nya wunti na me kasa eni se bodam ni kura wa meko meko na ehia mi nti na otu ho misuban no sa nti unehia ho na sa wo tra ho na se nipa na ma wati ase na wo ye ndai timpanyisi so no ya adwene panyisi so abodwe waya na se obi ka so okote ahoma mba na odi asoma chekere se de be ya abodwe ne waya ya ne mpai so amanto mi jim se wo no abodwe waye obeje ma jim jim ti me masem hia me hwe me dibre ti we de menam nie se bi mpreduasa me no nyina ye mpanyimfo ena oni pefe se eye wo Nkrumah oni mo fa se twum wa o mo hihye ho ende se nye ye nyina ye ni misem na de tie ne se ebre bi se de na me no di nkomo no kwasem ne se me no nyina ye mpre so da so mo betra so mpra twe kwa so sa kan papam ni se nka Nkrumah ni mrafi na ma ye ne ho ade fe ti Nkrumah nso maso ate se ogu ahoboa so a enche yes ena ye nhye nipa bebre na o masitire mu no ena se de mpanyinfo abube se sebi mpreduasa se o ba de to kasa kire be ma de si na no nti misusu se o masitire mu no eye de ya mpa honkita hudi bi akoso jase wa he office ya said the ho akono nti so ka say nyame mama office yo ba mu obosi kama nti se bibi sa akoso nyame mama mo onso ma ade na se oba no kra aka kiro se wafa me office no eno de omo koyo omo nka nkire me mo onyamo amane ahụ omo mama ne so ma ye bibi yo eni eme se bi me panyin na ma musa se wo na onso hwa se wo hwa bibi akoso ana me hwe se de se wo hwe se de me ofa CCTV na o ka se no ho akono yi wa wo hwa wo hu ni se sa de ne de se obi ye bibi a sa de ne ye nkra se me koyese enti so ma ye bibi anya me nwa mo
eti me di mani to from said the enyo so ma yibibia no saa na me nso so mahunu se o man Nkrame na nso e de ya chom na ye me kan me wo fast ni ye bibi ansin mentiasie sese na me wugidie pa se me wo fast no wo fafuru eyi atogu Jase na dia asem na okay. Me ya adwene bibi saa na me ya hu se bibi saa akoso. Debi. Me nwene saa. Na me se twumwa afafuru kura na nka meba na me no atra se ne ahwe kwan a ye de befa so. Na nti nka twumwa afafuru e wo mani so na nka mahu ene we yegu. Debi menyini. Onim de nti ameka saa. Enkwata asem de abrantie na baba wa asem de. Na me ka se bia sebi maye kroija asehini na obaisi ugu ahoboa so na ahoboa yi enyansi pinsi tamane mafi se bibi saa akoba so a ebi esuro ne yam hihie nti omo betimi atu saa na mo debi se de me ne Nkrumah te ko be ka kire me ama se ne nka me kokofuo kra na me de besi awa am ya be ye bibia nti me ti we be bia maduru me ni nana Nkrumah baby a wanyini gran ama na bodwo se nyina abetumi senko wo bank efe ti sade ne de bia na no phone bi na aye na se wafie nti eno de misre wa ifri utri o kasem baby madi hu ya kakra bi enso me de beto nchen na unim saa na oba no so o ya ahoboa na ahoboa yinsi na bia wa ankasa panyi watumi se bia hiskasema wo kokwa de besia wo a da mfansi awo na se ni na jase ano na akofa ne ba na o se opeso o ware se nyama enuru ba bi a ano de a me de dim kokoko si awo o bo ane ho na emo me kai sisu se senka ye no kra po senka o ma fafuru a ene senka dim guase ye beba de kamaye se na sesi ade mintimi fa me kokoko no enkosi awo en ha dwene bebre de ha me se se bibi saa akoso dia ene nka be ha me pa menyene na ene oba ne nkasa ate ene ti na ma me ba yiwu sanse me ne Nkrumah na akasa no kwasem ne se wasi bibi saa nsi obisa me ba no mabusa no na me die minim se panyi se nipa nsi ko twa mansa aha ebia na me manim no fere kakra na se suru bi na wanye antum ate me ankasa mo faase no nso me na kasa ono so si bibisa ani ho ene se baanu adansidie no na che se enti sada kasa bi wo ha enka ne aka to bi wo kura etimi buru baanu ya etimi yedu adansie enso na ntronko a etimi ye panyini me nkasa kwa ana me wani ehade ekwa akiri me wo faase no unim se wo ha na wakoto wakoto anu aso ne yam ha na waso na yase na wanwe wa fe ne se se dwantire dagye mu no wanwe ne se timu se bibi ewie no woni yam ho se na yase ho ena mahwe ne minimu din senka eyenyi se na ebi ewe na kamehu won minimu mahwe na ni din kamehu na ni ase nye ho ya na ni ase nye ho ya sesi am no kasei ena ne minimu nso adadin na emom no ebia na mani amame ho so ntem anhwe ne minimu ne nani a mekan ena wapentem sanse minim dia ba be hye ne yam ne na yase ho na oni nkwe no oye be ma na mka se bia ma de o kokoro yi me de minyante ma nkwe se bi wo ho dia minim emema na minim se obi minim se ma so nkwe o eti kokoro mi se wa we de ene Nkrumah nkasa ate mebisa na bibisa wo ho a o ma ye bibisa amonka mintimi hunu na akwantem dia mani abre nyina ne se ebi wo ho a eduro na o mode to nyinsa ne guo no se wantimi ahunu ne ntam amoduefo ahunu adukro na se bibi wo ho a obetimi asade asiesie a wode no etimi sai no etimi sai wa wode no kra etimi sai no kra afi wo hu biem
Me so be fear here nipa. Echame. Etienne so ano en. Mate. Wa ene ne nkasa. Wa nkasa wadama. Anya sa. Oh, hwe, anya sa bia en. E bia be kwa koduru ba bi no. Ene de aka asere o. So oba bibia ante. So oba de to kasa kire ba be ba de atopa. Be ba de atopa na yida no. Ene de o si aka asere. Aka asere na. Eduru ha. E kire bi no hwe a. Ho na amanso no. E masa me no ntamu ide. Kwanta pepe manso. Ene sa. Eso ne nipa de ma kwanta pepe manso. Matias. E peja mu. Saying, why what pay papa. And where do you know I went to Nijan? And washing you, may eh? By your baby, what if fear dreams so dear? And your pay some more. And Chipiana, no, no, Adomah, to be Timaqua. Pia won't tell anybody. Me share the air course. And yet the alcohol so who Pia some American. Adam. Papa, you can do you know. Papa, Mamma, now, Miss Sonny. Madam, may I look at a chair? Papa, you're not trouble. Son, and you, one in you, international. A cracker. Move me no uncle. Hey, move me no uncle. Papa, Falcon, your mum. My bet now is. I'm in Trani. Kusame. Hey, had a Japan. A Japan, don't say. I put in the above Papa, the Jamu. Menagem. Very ice. Oh, no one is me. No one is me. Papa, no one is me. No one is me. I call them Pinutim. Pinutim, no. Papa, then I am a bunu in iron with ya. Winning say bunu in iron. Mommy, who way? Who is I want to ask him? Papa, Papa. Hey, Nana, yeah, it's no any pack. Mommy, a machine, Papa. Oh, I'm going to Bunaya. Yeah, we almost out a day. Ah, yeah, I can't no trim. Papa say, I say, nearing in each other. in your bear. Nearing each other. A former Danny. Hey, a former Danny. Remember, hey, what about for more? Mimi, I put some money, or yale. Oh, yeah, Oh, what did you come home? What did you come home? Papa, a former dying. Yeah, Daniel. It's a day. It's a water. Then you are there to tonight. Meda. Oh, better. Meda. Papa, so near from May say any profit them by my friend and fan. also better. I can kick on international. Yadian can kick. Major. Mamma, so near Any pigeon way. Just on one terrace, Yadian can kick. Ah, Major. Penny with him. Farming Trassi. Papa out to walk. Major Gray. Papa, there you to go. You could add a boom to this. Ah, Madam open so. No. Nana dear just say I want a doka. I want to be to ya. Me just no. Oh, Edna said you are the man who says, "See, I won." Mekana Mekasai. Or the man come on than I say. Just say, Bia or the man come in and no.
Oba pa timi agina se hima se agina se ohene. Etimi abuye kura ba kura ye fese. Ohema hene, ehene hema. Eyadum. Ukwaso apia. Nasibu. Me just say. Nana. Anopewie. Nana anopewie di minkuta ne bone. Me no bobo nsem bi so enra nansan nempo. Na me ka no fa se twumwa. Se minim se nka wo be pede a nka me de ne ba ma wona ne trai. Na me ka edi nkomo nyina na ka se woni ku peso kwatere mu na me ka se be sa to aso. Nti minim sa you are feed ya. Oh, me just say. You and Frisa. Menkwa me sempa. Jase na okaye no. Magina be ma ene oba. Nti no emunie manyina ye masede. Se ne etie bia wo ye me jase. Nokwasem. Nti enya de a metimi atwe wano awofom. Oh. Abofra no nasem ye mahomete. Oh. Nasem ye mahomete pa se ne maame adan na jasa no. Na wa hwe ne tibia so a wo mu yi. Nti no me ni assembly aka o de fanebra. Medase. Fanebra. Medase na hema. Twumwa nkasa no. Na asema ahomete. Areho. Se twumwa me kai se ebeka be se na otwemiensa emua me awo no ne sitim. Eti areho sam. Ono na ehunu ne se. Eni se Fianto ata mami. Mami kura de se nokwasem se da wotuanufo no ono mami ne tu kwa ko agege mami akwatiti akwala isa wo ba kura mi hu no ewi asa reho na won fa ne mra wonchi nani nansin ya hwe se beja akwada yoko ja se eye se ode ne ba ne nchi aka kwantru mu agege ho na sasem we ba ya abofra no obeyeden obeyeden enti eye de besi bia yodoma kwane na no kwasem enti mehma mehne yes we die medawasi na mama mu na ma friend am de ato nanim se oso pese one etena na osomo na onso o hwe ne kama mami atejase medase ohima medase ene adar ma bibie no anka me hwe ma pejam be kwai dawo